yadodo ahyew dodo akam uhuni ya wonye hwew iti de open yese esieni debi wose wonka bi hye na wone ne ti asundwie mu esonne obi agye na boso ampa obi anim se wone boy ne obi anim se girl no ye wodia why na eni eso ene wojao sacrifices our sacrificing nyina wa mana nso mo amano wato watwere se sumuna so ade ene wodi do wo baabi ena wusu etoro bia obi se wakoma mu se iti bone ben na medeye no wo hwehwe na mpawa anye ne bone ubisa wo no ankasa kora wantimi anka bone awaye na chese fobu bi eni mu we bi obetimi bia de ma na wo som no a di obsesse di paya na wo ye na so still wo yi wama hwe baby ande wakodo hwe sede na wo si som no ye som ne saa na so so oda so te wo ni bibi ye mu bi wo wa wo eto de bi ye fiefo wo ho pesi ni beje ka ye fiefo a menka wo ma menka wo papa menka wo nia na so duru baby a hunhu me wo fie empese wo ho beto e wo do iti de wo benya e be ye ni die to de bi e de amane ene nsem do ba beti isanse wo hwehwe baby a wo den hye wo obi wo wura wo dom a wo fi se wo wie o pa me ko fa contractor me ko fa de wiase nyina anya ne dia ye ko fa de show e ma wo show so ma me ni wo nua no so sa ho nka so mbaji afudu nsi mo mbaji enunti enche na ne ye wo dia abo unyo do a wunye etore bia fa pa boka unyo do a wunye etore bia sre urade bambo unyo do a wunye etore bia ka kire urade se onfa wonsi watafo esanse wani afo de ni sadio so takrache yenim sageno wona ne ware a wonyoma nyina be yiyi yenim pa sabrawi wona so mu a ba be yokese na ye bi jaya mana be so mu no ba be yokese na ya ba be so mu ana debi ntina mu bi so mu do mu be ma no boni odi ye woni bi wo nyen adwene kwa so be yo boni nensusu yehyehyɛ ne ya mawa yɛ ɔbɔ ne sɛ de bia wo bi gya no na wo gya no wa wakoto sɛ bi kwasia bi nsɛm na kwasia na tete wo kura sen sɛ de na sa abɛɛma wo ya wo tete wo na wo si wo ntimi na wo gya no wɔkɔ yɛ no na nka wo nyaaya ka bɛsɛ akɔ wakyi nti enwuma wo to ne sɛ ɛdɔfo dada sabra wo sɛ baabi a wokɔ ɛ wanyo ɛso da so te hɔ baabi a wo kɔɔ yɛ yi deɛ ɛde yɛ wɔ no ɛnyɛ o ɛso da so te hɔ wo ku paaw ɛso da so te hɔ ne wedi yɛ wɔ no anyɛ ɔbɔne kɛseɛ bi a ɛso wudi akoma gyae no saa ne tɔre bia yɛ yi ne profiri wɔ ne na akɔfa ne bɔne na ne ɛbɛyɛ den na ɛtumi yɛ ɔtwɛhwɛ ayɛ nyawere taa so wate ne si gyina yɛ bɔ wadwene po na ka kyerɛ ho sɛ me awurade ntie bɛyɛ yie hefa na wogyidie hyɛ osomboso okwa asore uye krimuni ana osumbe mu na wo anne wakotodo abambo mawo odo awato wate isanso odo nko anante tode bi abambo ka enunti mo binya aware penne ne so awade na ye bone enunti mo binya kankonne ne so so ewie ni bone no enye ni nyina ene nipa no ye obone no onim so ye obone obo kwa wo kampa wonim obo so ye hunyoma bunani so obi wo wakra wo nyonko de wo fa aduro so se de ba ne wunya ye betete wo nti hwe wo yi ya se urade de me saka ni ene e mani free me sako ni se so mu de mame na shemedi mame abotra metimi atwe aka che urade se urade jai me do se so show nsem Listen, to the Mashas, the dead, and the queen, yes, or dead.